Madam Roma, me wo madwumam ena me hwese me phone ebele na eja me fa phone no. Ena me pick ya obi se brasisi a na me se me brasisi a hwan ya e wo fan ena obo ni din na wo se brasisi adam se o me de me ye adwuma ma hwehwe me ne ma me nya obi a enhwe ho ntinya de ameba ena so o me stra pa bo modin a na bra na me se mate obo ni din se odoyi bre me fie wo sisi a na me se mate ena m ko ntimi ya dru fie ona yese me ba kwa brante kubi na se ena me bisa nsa na ada wote ho ye den akra na ankasa bisa nsa no collapse ya pija na transit ntimi ankasa enti omo na omo gina ho no na mantem ofo ni nyina betwa ho ahie enti omo na ebe ka se papa na wo fie ha no ifiewura no ama na afro kubi na te ahwe enti nam se na papa no wo hefa ehwa na opie bae o ma fa dropping esi ho ena papa no ase obi a o ha so bi se mesrew fa ni di kan akoji ma me na me basisi a me be fa ne me basisi a na me se mate na me de me bisa ansa na se we no sa akra na o te no a collapse ne ho ka no ya me fa ni kan na e hwan ka ena o se o me ameka o se ayo no aneka nti o sere me o send 300 agu me phone so nti me fa ni kan na me see you na ja me dimrika na me de akora yi ekoye afi me de ne koye no papa yi be papa yi be ne se na odwane be pem nne ye de akora akoto gi edi 40 days e kai ba eso no 140 million ena o se en send this kan ma no nti won ni nuanom nyina e wo phone so conference call no mo afre maka ho se e ka no o mahunu na o mo betua half aye 70 million intiminka mensa o phone so mani nuanom nyina o mo phone so no hu se me makua me fa ne kogina ba bia biem so de sa 50 million na mame a me ne kogina bi ba bia biem se me de ne ka anasa o ma me ba pra no se papa 40 days impo na 70 agresu yi no na me de na me saiska we mage intimi sre na we ndia mintimi nsan se meje ma pene so ena o ka je me se de ntia wo ma me 50 na ne se odi kan ma 300 se me fa akra ne fa ka o ma me kunu so 400 400 ena asama na 800 indi saiska na wakeka bom nti wo betie firim na afi wo ma me sa 50 million no ena am so wada Roma 50 million de 40 days imponi ena 140 na akoma me we dia e de bere na aso no asa be ka je me se me sansan e wo wunua no anim se me mfra o ba bia biem eno de me sra onyi ifi sa akra na yenyi no minim ka be san ba akire nti eno de enyi ena ye presu bia anye yi na ja eno obi afa ne baby afi ma hwe animu a me hu hwe na me se ne me de be ko mensia ahemfie na ya frɛ no de nti a wo ma me ba pra afruku ba ate ahwe na me na mefa no nkɔhwɛ no yale na de kɔ no me nti ase ndi de ne kɔ afi ekoye eno kra no ye kɔ sama ne ba imprensa ne nyina no so ma ne nyina me twa sika sa ne yakɔ ena afi de twa so etoso miensa no no ahemfo no se wo se wo ma obo akra nti enkosi ɛhɔ hene so na won kɔ bɔ na ma ne se ye hia no ohima fie na sa wa ma ene sa wo hene no kra wo ne no asem ene ohene de wo se yo ene ye koy ti bra ye koy ene ohu na nim no bona ma ne se ye nante sie ni ye fra wo ohima fie ye se ene wedding sem fon ti ye wo se ya mema ani ani mu anfo ama ne beto me ha de be ye me no mani nye ho nti wada Roma be me na nti de nti me ba ye no no ene ye ko odi anim ne ye ko sa de nti afi de akiri no me ofie ne frame se waba ya kotra asem no so afi ye hu de ye papa ye bua ne fokra awie nipa mienu we kasa we ka ye bua ne fokra awie afi de obi na no o se o sre na o twe man na o twokoba ya o se se no onimu asem ne ho hwe nti no je se kwa aduru so ena mekanya ne se eduro so de asem we ho da ho wo kra wura afia e bisa ase maame no aye ne den a wo de waba ha wo se wabu ni kwase a
ɛne ebisa sɛ wɔde ɛ ho wɔka kyerɛ wɔ hɔ sɛ wɔbu kwase wɔka kyerɛ ɛyi no deɛ dada wobi ahemfie fɛ no dada ɔna woba a ɔhwɛ edi w'anim ɛkyerɛkyerɛ ano asɛm nyinaa na obisa ne sɛ maame ne deɛ na ade ayɛ no anti wɔde waba ha ɛna wo se wabu ne kwase a na wɔ se ɛwɔ deɛ ho ɛna wo papa yi se ɛwɔ ne ba ho mabu ne kwase a wɔ ne ba ho wɔbu kwase a ɛwɔ me ba ho asɛm a ɔka ne hɔ no timi bi wɔ fie na dada frɛm sɛ papa no aba na sei na wabɛka yɛ kyɛ sɛ ɔno kan na woni hɔ ɔka ha na meni hɔ na hwan na wɔ dada na dada ne hwan dada na ayi hɔ no ahemfie hɔ no na adan na yɛde wo ba no ɛkɔ ahemfie ɛyɛ wo na ade asɛm no kɔɔ yɛ o ɛna yɛ invite mo sɛ mo mmra enti adan na obi yɛ wunsia na emu kɔ na wote fie ne yɛ ma information from ahemfie sɛne yɛfrɛ no mprɛnsa na ɔso wɔ ma nti akyire yɛ deɛ ɛtɔ so me ne dada ne ho ne kɔwɛ nti bere a ɛda a yɛde hyɛ no sɛ wɔmmra no koraa nso ɛna ɔbaa nti sɛ yɛfrɛ wo a wodi kan kɔ a wokɔtua sika nti deɛ ɔno bɛba no so bɛpii so ansa ne afrɛ wo nti meti ase o but sɛ wowo de w'asɛm akɔ na sɛ wonni hɔ a ɛsi dɛn na deɛ ɔno no ɛkɔɔyɛ no yɛbisa na no asɛm wabra wowo ni hɔ sɛ wɔsɛ wɔn frɛ wɔn ma wɔn so ba saa ta ne nya ɛmfrɛ me mehyia na ɔno bɛpii so no sɛ mema yɛafrɛ me na mede ne kɔ afei ne yɛafrɛ me sɛ na ɔso wɔ ma afei deɛ waba nti ɛda sɛ ne yɛ nyinaa yɛmehyia nti manhyia wɔ nankasa no wode ne mmienu ani anyɛ nan wɔ ɛyɛ nan yɛkɔhyiaeɛ sɛ yɛkɔhyiaeɛ no nti mebɔ ada no a wone ne kɔhyiaeɛ no ɛno nso wɔn mu bisaa no wɔtumi ka kyerɛ wɔ sɛ wabu kwasea ɛno ɛhɔ no deɛ wɔanka ne mu no aka ne ha nti na wɔsɛ na wɔka ne hene ɛyi no mefa no sɛ madi kan aba ha ɛna wɔbisa ma no asɛm sɛ na ano me nua no baɛ mo frɛ me no meka ma no asɛm nti ma no asɛm ni mu no ɛna yɛbɛbisa asɛm a me deɛ na ade ayɛ no na so mabu ne kwase a ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ wɔn mo ɛwɔ deɛ ho ɛna ɔsɛ ɛwɔ ne ba ho nti ɔka no ahemfie hɔ ɔka hɔ na ɔka ahemfie hɔ ɔka no hɔ mpanimfoɔ anim ɔka no dada no anim dada no na dada no ɔyɛ hwan dada no na wo ba a wobɛsi ne so enti so ɔno so ka ho bi ɛsɛle ɔka wɔn mu a wɔn ti asɛm no bi asɛm wɔn nyinaa ka ho ɛsɛle enti waka kyerɛ dada sɛ wabu kwase a ɔkɔ pii soɔ no waka kyerɛ wɔn sɛ wabu kwase a ɛna ɔmo bisa no sɛ kwase abuo bɛn wɔde ho ɛna wɔsɛ wɔ ba ho wɔ ba ho no wɔkyerɛ mu dada so wɔkyerɛ mu wankyerɛ mu te kyerɛ ne ɛkɔɔ so mate aseɛ enti one wabu kwase na kyerɛ sɛ wɔn akora bu ne ho fɔ dada waka no wɔ hɔ so wabu kwase awɔ wɔ ba ho ɛwɔ me ba ho ɛno na woni hɔ na ɔmo nyinaa so mo akɔhyia ɛwɔ hɔ ɛna mi bisa sɛ mo kɔhyia wɔ hɔ no wɔn mo sɛn bisa no ma ne repeat na asɛm no ɔka yɛn no sɛ wabu kwase no ɛno deɛ ɔmo amisa ne bi adan ti na ɔmo amisa because dada wɔ hɔ dada yɛ adwuma wɔ hɔ enti ɛbrɛ nka ɔmo ka sɛ ebi a wɔka kyerɛ dada no a dada nso wɔ manhyia wɔ bi no ɔmo yɛ adwuma no deɛ ɔbɛma mpanimfoɔ te sɛ mibisa na no asɛm a na ɔbɛpii soɔ no ɔkan ɔse wɔbu maame no kwasea mibisa no sɛ wɔde yɛn wɔse yɛ wɔ ne ba ho wɔsɛ nka ɔka ma abadwafoɔ no nso te na dada no yɛ adwuma na deɛ ɛtɔ so mmienu wɔkɔɔyɛ no a ɔwo ba hɔ bie wɔantumi anka ɛna ne yɛsili dada nso ano sɛ dada bɛtumi aka kyerɛ ne sɛ na wɔnkae sɛ ada no a na wo ba bɛpii soɔ no woka kyerɛ me sɛ wɔbu maame yi kwase afa ne ba ho ɛno so ɛno so wɔn anka mebakyɛ na dada ni hɔ no na den wanka ɛbaayɛ no ɔmo ka sɛ dros aden wanka sɛ dada na sɛ wo na na no wo frɛ me a wo ka kyerɛ me ɔbaayɛ no aka kyerɛ me sɛ wɔse wɔbu me kwase a wɔ me ba ho no aden na wo so wankae dada ebia na ne refi onim pa aden wankae no wɔn deɛ nim so onim enti aden because wo na sɛ sɛ adeɛ ni hia wɔ ɛna one nyame adomaboa no ma first day ɔbaayɛ wa bɛ confess enti sɛ wa confess a yɛbɛgyina na no asɛm so yɛde abua ne fɔ ɛnyɛ saa na court ne ha yɛdi asɛm yɛgyina wa no asɛm so ne yɛde abua wo fɔ enti sɛ ɔno ana no akɔyi ne ka ne wakɔka na ɛkyerɛ waba ne yɛka asɛm a asɛm no ɔno ka yɛn deɛ obi anka ɛna ɛhɔ budin sɛn nti wɔyɛ no ka sɛ meme yɛ nam kan sɛ me deɛ asɛm no ani da hɔ ani asɛm ani da hɔ sei paa deɛ ɛfiri sɛ asɛm papa yɛbua ne fɔ ɛneɛ na dada nka hwee me to me deɛ ɛneɛ na dada nka hwee sɛ bi a wɔso wɔbu kwase a ɛfa wo ba ho ɛneɛ na dada nka hwee because me
na dada te ho what ya asem no mu bi dada ka che me so obu me kwase a na ma ba dada wo ho no ye bugu me so na se wo ka na me si wo sa na ma ye di na me kasa me kasa pa me kasa na me kasa one refer dada to the oka kire wo no me problem no me kan ni nyina me kan ni nyina mpanifo nanim me ka so wanka me kan ni nyina tama ye bodwa na me kan ni nyina mpanifo nanim me ka kire mo say obi a asem ani da ho say minim say ha ye bua ye kwa aduro so ba da ho say se nipa no oba ye no wodi kan be ka say obi nkwase a omba ho eno ye ba akon mi di kan ne ho se eno ye ba akon ena de to so mienu so mi kunu ni ono so wa friend wo ba bi ani se wa makra na hwe ase e ka ho a me ensa ena ye fense mi ankasa so friend mi nti na no ka ho me ensa de di ebiem nti na wo se me kwa aduro so anti mi kwa aduro so nti anu nti mbebu amefo oh enti mi no me kan no mpanifo nanim me kan no obi o munyina obi asi ni trasa me kan enti me kan no me kan wie na afi hwese we o munyina asiti o mtrase kiasema ba ho kan za da wona abekire de ebe enam se da bi asem na ni da ho wo ba ye bisa ne se e de na maame no aye na ode wa ba ha wo se mabu ni kwasea e wo de ho e wo ne ba ho de tosu mienu so so ofra mi kunu oba bi ani na wo ye adwuma e na okaje ne se ne de asem abo e na o se asem be na aba ada obi ewu e na o se chen de obi ewu na mama kwabna afriku ba ate ahwe e no so ka ho mienu ni na me ka ne ho enam se na asem ani da ho se de mo sa kwaduro so akwaye de na minim se sa ahemfia no se age se asem no kra da ho amuntimi nka age se kwaduro so ba se wo ba ne ho asa ma meka se ne ho de doctor for no times of kube obi free kube so te hwe a kube ne de to so amune bewe wo pa me ba cha mo fa kube dua no nto so ma me na me ha obi free kube so te hwe o mo kan yem se kana adwene akra nso o yale dada nte se kra de asai nti aka na adwene wodi na kwa hospital am o ma hunu se aka na adwene me de na ko am o ma che se kube no so ama no yade afoforo na adwene mu aka o mu dika aka chere hospital me de ne ko konfanoche na me de ne ko me ba hello Frank miss Frank na want to say you are the miss who ya pa o ya da nyame ase papa na